Nyan ye kasa ikura bi kura afa na obi firi dwoma ba wagu ne fufuo so obepa bi atiare nanso akoba ne sa na de me be kan so de edutwam bomodian so obehia me wo Facebook ne so esanse ho adansedie etwagu e wo honom abetimi aba bebo wani akonwoma na we ye kwakopiem e wo atwema mponua mansini ne mu ene ibro no ye fre ne se nyan hini eho e na kroba akwa ye fre ho se akorabo kurom e ban nyina hini e honom na manebo efiri ho e ba ne se akese yi bi won se kasa akese a elodi niema ekọ echirichirichiri no eba na ekwan mu ho no eyi nkeche e ka de che bi abiti esi trogo so aye na nya asem ketwa na we yese ede niema eba chese wo firi ba bia ni besene akokuma ase ne number eye GT 8425-12 GT 8425-12 na saka kese ye nam ekwam yesi obi nim de ye be hu ane se efri ekwan na enamu no na afei akorabo kroma ase honom no sampotamo honom no ene koduru ye ne yesi fitafo shop bi ewo ho ka na enya ba bia amfa nani ankyere se ba bia efitafo no wo no eho na ka no etimi kwahye ye ne koba ne sase nipa wo honom a wo mo eye adwuma enti nipa miensa de wo man kase o nipa no mensamu kano ekwahye honom sa no wo mentimi anya ho hwe a wo mati nananom ewo ensiedo wo mo mepra nso so de emu yeden a emprempren yasesa wo mo ene se bi wo mo a wo mo ahwere wo mo nkwani na ede wo makopie mu ewo nyina hin government hospital a chese emu no ye de akọ honom a ye kora kopim se abusuafo beba behwe akasa wo mo de hyienie na eho amamre ni na no yaye Akoma yen semtrofo de wo mo asototo fom no ensem a efiri mu eba ye se hyenkeni nam ne so ema sa kwanhye yi esi ye wono de ne ho anka bi enu nti wakwa kopie mu ewo aposifo akache a wo boa nhwehwemu de koba ya sa akwanhye no esi ye enti arahosam a efiri atwema mponua mansini mu eba bro no a ye frɛ ne se akorabuo krom eno no abushafo afa ye be free